Ohu me saa na menena mo ho saa no. Mahunu Moses da. Mahunu Elijah da. Mahunu Enoch, mahunu Noah. Mahunu Isaiah, mahunu Jeremiah. In fact, mahunu di for Samuel da. Ebra na me hye baabi a me bompa ya me twa nyame anim. Erade adoma sankrofo nyina beyi omu ho adi kire me baako baako. Metimi a describe omu nyina kire se de omu tie. Mahu Elijah da. Men kan fa ndwamanum. For Danda in a ceremony, Washfo, Daniel Senpai, Betro Goodyear, Yanfan Camion Crada, Dabi. Enya adaje bomo den boabo ni nyina no sa na to da bia na wo se etumi gina he na afi ni etumi papa nsem bi mu na won so utumi hu de ekọ be me se na nsen no ensem a efa eye asofo ayi omto adoso papa che se utumi hu se ensem no eye bebre a che se abadi no me na papa ho no ma che se ukọ tu atumi se ampa ye papa Kennedy Japan shada seti program a utumi se wo yi omu nyina to wudi nsemfo de a na wasem kopi o de ene bra forget there we be an betumi atwa to what you egu hu sampa wodi adwumafo ntino na wase yetumi eka wonsam bidin ade Frankoku Asante mene menu aba ne ye bedi sankomai oyima bodi nchira tiefo ana ma me da ko a ohima papa bi wa ko pe wa wati ase so wati din ase oyima ba me se fa ensam a etwagu efa sofo bebre na betwa mo ko enim se ye ba pa krabo but nan se you know ba me se onipa ba ko bi pie mu a wo se wono no tie sa ne ni nyina echi eye Manase e wo changer ono se ne ho nsem no kakra be frame ntino he wono de Manase na nkasa na aso wono nkasa no wo problem bi dada wo kito no nkasa no ho wanted e de kire se na nsem o de ya papa eye bempa ebe tu dwa brobro ne nsem tete na basa ne sere nyina echi no enfoni bi nso ebe pie ye ebe dead e wo social media wa nim se tintan video no so saade enya be pie mu a yemfa nkame ahwefo kura ye de no ho nsem ebaaye a no so kura akoye asem foforo kura na eno na me bisa se ebra pani enti se wo bi etimi de ne ho si hobo bra bi se ya denti eno no so wo shita wayi wo twini mi ya bonne te se timba na twa na no wo hweze de na etwagu no twini opugu wise mu ewusie ni pugu mframa mu yo sa na te se wo your pabene pa nya fin wo so nya kraswan for them sa enti so wono no wotimi ya niam bi se edenti pa na wono be fechire no aka so oba be bo bi tonton sansen mu atete ne sa ano na eya ne mpanifo wasem bi omukan won se wiase we openi asem bi obekan bi ya na yampa oso wi ofo nsa ya hwode se wonim se e bia obi hye ba bi ono so onya no adaje a chese nsem a wodi ne se anase endiom a woye nyina no wono so recording utumi se ne nsem no ebe se bebre kra ho sign se we no entity enim keke a chese utumi se amanfo de abeto abonte a omo kire ne se woso be yi asofo to dia yenso ye wonema etumi afo ana ono so dwon no kura na no wa bo ho modin a wasi obo ese wo ba be yi amanfo to ho na wasa wo kekere wo de pe yi wo mia wo to pra e de kire se wo betimi adadam eso so na wonan egu abonte bi se obi kan was who watches over the watchman Papa Kennedy ana ya Papa Kennedy ana kan ne nti so ono na aye na adwo so wo de na ni esi obi ho a wo hwe ne wo bon bumper to bumper papa skeleke no na just wono so obi nso obone de enti ene ye betitimu pa na asamba akonso ni se ye papa owusu bempa ensamba ekọọso nyina se yenua bemma Manase kika ne ho nsem de to abonten se nokure no wo ka se enye nokure na so ya na mpenifo ka se wusie bi eni ho a ejan shaase enti no eno na ama se na akoye bibie wo de kire se so asama yenua bemma Manase no wo kika ne eye nokure ana ebe zo wusu bempa nkasa ka no waka no anti wo de yenhwe video ni mra na afi yentume papa nsem na afi yenhu ba bi afa na chese yenua ba asem na okan pese me boni nyina atofa Taylor menya ne boni wo di matem edi sofo Daniel atem di matem se me ma so dem nipa titia nyina mo ya mole di matem se me ekura tutumi nan asumi sumi hu kura tutumi nan sankrofo we nyina onyame mu muti samoa hwe numi ne sankrofo enante omunkwa na nyina mesinia ohia owo nsra no ebinom
abrabɔ mu nya den na mo nom bɔnyo ti sɛ nsuo wonyame ma na bɔfoɔ mu tiri mu ɔden visit sankrofo yi na Awurade ma mo nye mo katre masafo no Awurade ema owiyamboɔ enhye mo so na binom so mo nhye owiyamboɔ so Awurade ema nenkyemse emfifi mo abrabom na mo mrɛ kosi sɛ mo bɛbrɛ paa mo hu mo ho ano da me gyina Awurade ɔfrɛ me din mu ejina wonyame ngusrem me yonyame nipa ɔsoro na frɛ me enam sɛ me nyame nipa nti wɔsoro agrada envitete sankrofo yi ɔsoro agrada envisite sankrofo yi ɔsoro anyinam ensra sankrofo yi aya na nkrofo sɛ wo yɛ nyame nipa de a obi yɛ ade anya ni kwan sɛ wo dome no ene sankrofo no nya adwene me pa cho tie me nya hotini enchen Noa esu Noa dome onyame no de Noa yɛ adwuma no saa nyame na ɔde yɛ adwuma me ba dome nkrofo na unim the reason why antia ana me mpɛ no me no sɛ me bufu na me dome a ɛyɛ adwuma paa asofo bi yɛ me bibi ɛma me de bufu dome wɔ mo baako yare wawu baako so de ɔte ase na so ka atwifa no so ma wo kokoo ma ɛma ne nkrofo bɛpa me kyɛw ansa na ne ho tɔ no asema me kan ɔsɔfo na me dome no na wɔyɛ me sɔfo a me ne nanenam wɔyɛ me bɔne bebree ɔyare a ɔmo frɛ me a me kɔkɔhwɛ no wote asema ɔka kyerɛ me ɔse papa ma yɛ ɔbɔne bebree na fa mbɔne kyɛ me na me yare yɛ baabi a yɛbɛkɔ biaa asɛm pia ne sɛ ma yɛ me sɔfo pani sɔfo so bɛmpa bɔne ne na saa amanneɛ yi aba me so enipa a ɔyɛ me danseni ɛyɛ prophet Isaac Anto me tumira kyerɛ sie ɔyɛ me witness prophet Isaac Anto akonta ɔyɛ very good man very good man ɔyɛ me witness sɔfo na me ka na asɛm no metimi abɔ ne din because me nsuro amfa se ka ne kokun no but me dome no because ɔgada ma sɔfo ɛmɔ mu sɔre tia me abra me nya obi abɔne ɔkeka nsɛm kyerɛ ɔsɔfo bi ɛma ɔsɔfo no ɛde me kɔ radio station yɛfrɛ ɔsɔfo no Gilbert ɛma me dome no ɛma ka atwifa no so okoko ma ɛwɔ Palebu nkrɔfoɔ bɛpa me kyɛw na me bɔ mpan no ɔsan ba back to life na me pɛsɛ me ka ma obi ate aseɛ sɛ ɔfo pani wɔ yɛde po ka asɛm bi ɔsi so obi blackmail you a try to whitemail yourself so obi hyɛ atade tuntum a yɛ atade tuntum no firi ho na hyɛ atade fitaa ɛna Reverend Istud Anaba ka asɛm bi wɔsi wɔnhwɛ obi betimi at the social media Facebook ko share video no mo de ekɔ wo so bɛmpa gyina na sɔre o ɔnyima sɛ video no wotumi sɛ na ma papa na ni abre enye fedi agro papa na ni abre enye fedi agro ko de kyerɛ sɛ mimi gidi sɛ asɔre fie bia no puppet so pa de ɛhɔ ya kronkron bia ɛno nti sɛ wotimi fi asɔre nanim kura afroba puppet so sɛ sika bi mpo na kita na sɛ woka wakoma so ade egu so na wo de to hɔ anyankopɔn etimi hyɛ ne ho anunyam wɔ abrabɔ enti sɛ wɔyɛ opening kɛseɛ sa no wɔsɛ gyina na asɔre dɛm gyina puppet so no wɔ kasa na hwɛ sɛ de nneɛma ne si kona na ɛsɛ ɛyɛ ne bere sɛmpa enye fedi agro na ade a wɔyɛ eduabo straight forward because between oil kakra ɛna ɔde nso ɛno na ɛwɔ sɛ yɛgye owusu bɛmpa yɛde na adwen kyerɛ fa ho sɛ ebia yɛbɛtumi de agye obi a na ebia online ne bɛmpa de a wedie papa wona so a mesrɛ me bisa sɛ wɔyɛ paninkɛsie yi enka woyɛ wiase nyinaa agya ana sɛ Ghana man nyinaa no nipa bi ɛfa nyansa ne afutusɛm efiri wo hɔ na sɛnia ade yi si ko ye ya oyele ne enso yi ekɔ na nsɛm ne kɔ ne de na akɔyɛ sɛ dia
bisa se Bible aka ese awereto ewo nyame enti nka we no nka Manase ni nyama oye ye nka se ye da bi e de kire se abofra wo kaseti apeni na ne a wo kakra na ye no kura wa kaseti apeni nko ade ye se first thing first e wo se ye tenew na hu se enye sa na nka wo se wo kasa e na peni so ni abofra nyansa ma abofra ndi bim da enti nka awereto wo nyame na wo so wa nyame nipa kese preko peyi die na nka misusu se bia enka wo jam kura ma ne kai wa nka sampo a e de kire se wa kaseti awi wa kaseti nyame ebise wo ye nyame aniwa ana bra wo dwen ho se ano se wotumu se ebufom no de yesa ba ebufom na ode ayesa na wo se wotumi ehu anema mienu san se ade edika ne se enkrofo hwia de efiri ne ho sa wati as abreto wo nyankopon ti na da se enkrofo de wo se asofo de etumi de bebira atam etumi kansem bebira ya etumi form but se ye papa aye obi a odi empanifo no aso wodi omani kura ni mu a otumi frɛ no se nation prophet a je se enkom se bi e fan pipi wo ba otumi twagu wati as na ka bibisa no enka manfo hwɛ se enka ye papa benya botere ye nim se wo kansem bi se wo se eduabo no ma wo kansem bi se wonipa a wo ka se woni na brown ada no je se wo de je no afi kura no wosanto aso se wosamani bi ema aye ka kwanhia wati as nde se wutumi se asem no watia Manase na mana toa so ama abode wutumi se esisi dan e wo na koma mu enti no na ade na wo ye no menti ase papa yenim se Elijah wutumi frɛ moa sisire firi ru mo mba wi nkwala de nanso no ba bi aduru de yenim se onyame adom ase ne ye enti nka no won hu adom bi mombo anase won Manase mombo kra kakra na chese nka wotumi se won fa nyina nkogu ba bi na nka won ka se o e bia na matete nsem bia fama Manase kasa enti no de aye de me sama ne manyame na nka bia si ana no so se na eye no kre e de kire se ye hwesi de ye papa e ka se ya aha no kire ma adwen kakra de kire se ohun se na brown so be ka asem bi e se ye papa no ho akono no ho akono ana o ka de wo se no ho akono sa asem we ya asem emudo esa se mpanifo kasa no aka ai ana afi so wo se na no so wakoyo wo ba na ye papa nso aye be ma nje se akolis na nkani se ba ne sa so enti anu na akoy se dia e bia ensam ni mu ya ye wurem wo se Manase kan sem bi se orina na brown sa enti no enka bibia enya no kura de biye nimo se eye no kura na se enya no kura because ensem a tumi sisi de biye kokoa mu ene enu nsem enti nka na nkrofo tumi hwe se enka ebia said the akwe nya no kura de anenka o se nka ye papa o su bempa nenka otumi etwa nsem so otumi twa so e bi se empepi no bibi wo hono ma otumi fa no wo ya so bebre ana se me ya ma na de ama nipa nyina hunu se nya no kura na afa ye bedu baby no too much of everything is bad if you try to be too careful you become careless aya wo kabrofo bi sa enti na akwa se ye papa agi asem yi chinchina twan na obi wo hono mu a enti ase de obi ani se de wote asam asisifa obi beka se wo hwe se de nani abere a wo ye nyeme na je se ebeye no kore enti ha no ha ye papa bempenti no wo ye sa obi nso beka se da bi enye no kore enti wo yawo na wo de yes na so ni nyina mu no ye papa akoye nyame nipa enti enka nyame enko a na se ye papa no mu di yanim ewo nyame no ma ye intermediate na ye hwe wo no se Nyankopon e de bibi fa wo so de bre yen enka won anase na nyema bi se yakoso wo yen no ye ejidifo no na se ejidifo no nyema bi se yakoso ya bra bomu a enka wo no ho ene etumdika ekokokoto se ne be ye Nyankopon ebe nam wo adom ode adom won so na afi wakan yakoma no wajuju yakoma enti se koba ne se ye papa ono ye nyame ni pasei no ono betimi afa asemi na duabo atumi abamu dia na wo se Paul ka asemi o se monhwe me sua me se na mhwe Kristo sua no na ye papa wo di enim yi ye betimi aka se ye behwe na sua na because duabo na wo bo no na je se obi mpo tena sorry fi amodua all right says why Kristo obetimi akwa bonte akobodua na ai se ye hwe ni sua ne se ne Paul kan ne na je se ye sua de ne esua bibia ye sua bibia because wo ban ni pa de a wo fa ne su ne ban bibia ene ampempi no me ka se abofra wago ye kire na de enye de wa hyeda afre na tena se aka che ne se ye we no enye no kwan ne ade a abofra wo sua sa yo de nani hu nyina wo ye nyina no wo sua ne no kwan ne ya na e pa adwenu ntem enti se ye papa ebe ye na Paul asem wo kan ye de toto ho a na je se sebio akoye se
ya papa wa fuma na wo fi mu ana ase ya bobra na je say ye bedi na chi ana ye nsoso no obi ye bibi na say ye te ya wo kakra na je say e bi say ye mu bebre wo hono a nyame som no ya mfemfiri mofra brem ati ase ya ne na namba bi sebe obi wo hono na wofuo ni bi kura eye dunsini ene de keke ka ho nanso nyankopon na madom so agi say ni pei prekope enti ne se bibi sei ni ye hwe wo nyame nipa esua wo na se duabo etimi akoso wa sori dan mu sa na akoye se nipa no ko ka se ene se bebi mi firi ba nyame mu no kura na enya bone enya bone enu nti bibi sa akoso a nipa no so be pentem na wotutututu anamon na fe wo no so akofa wo yene a enso ani kura e de aba atore bia de etumi kura de ba ne se ema nipa na aso ye den sa esan se waye opani a wodi manim na waye we na se wo betumi fo se wo ne obi anya asema montom bo ase a the first question we be say wo ne obi nya asem e den ne bae so what say enti na wo se enka abotre etumi bom esan se asem yi de bae ache wotumi se e bae anya kura anya 1 week ko 2 weeks ye ba potumi anya abotre na so Sunday na wotumi gina sorry fie na sabi ebu no wotumi eye sa eniamo ho nsem idia na chese wotumi se enioma bi wa na chese ensem fata esan se de dikan ye papa wo epeni ba wo epeni chese wotumi se ye ba normal life kra wanyi chen bibire yentumi nkasanti an da bi papa de to so bi no wo san nya mini pa wotumi se wo start adwuma na che se ne wo kan ya wono shase ya na jese ebi kura ne ye nyanyem ye kura ye bewe enti na ke wo se wotumi da suban bia dia ye different ana me boa sa enka wo ko gina sori dem ho kura no na se bia se ye efutu sem bi po no wo de beye e dia ma sori ma se e bia nyame ma amahie mu amatete nsem bi ekokokoko so na nso maye nyame ni peyi no megyamu e dia nyame se dem di kan ka sa reto wo nyame no megyamu e dia nyame no nyame ankasa epe no e na onye se nyankopon ne pe enye ho nemom eno kra no betimi afaso kra sere bone fache e dia ma ye nua be mama na se de kire se manase no wonhye da anya ho wo kra maye papa da onim no se manase de manase na ankasa di kan kra be kan se ozu be mpa de oni papa che se wotumi se wodi no adanse bebere na yenim de free ya ne de fire ne fire esan se manase na nkasa no the life no ne se ne wote no wo be o bebere anje so wo ye atwe ho nsem akoye den akoye manipa e ma wo be kan nsem bi se ye papa wusu be mpa kura ho enan wo da kuru no opone ho ne nsem de doso e ma wo throw bandage se bone na ho e ni to wo si kuro no kura mu do papa se ene wo throw challenge kura ma ye papa wusu be mpa etinka we kura no ka enka bibisa na enka wo senka ye papa bibisa ni ho a nenke papa eda wo be pie eye property sei nenka wabo modern ase ni kakra fine that go say ne wo ye kokoyi na je say what me wo say ampa kokko ene ni kai nka black kakra wo say kokko fo say nka tuntum kakra wa say ni ana na brown kakra say ne ho akono ya ben na wo nya say ne na no so hukura na be ya akono ya papa enti no say nka wo betumi agi ni kabji ni nka etumi hu say de kwa because say ne manase keka ne nsem no eya na chese etoda bia na ya akomate na nso no yem ben ye papa nti no eya na ye be fa ne saa na nso ni nyina mu no ye be ka ne se wo ye nyame nipa dia eden wo ye nipa te se ye ya eden wontimi mfa wo nsusuye ni nyankopon nsusuye enye peda akoma anyame abo atu mu no entimi ni nyame adwen ebize nyankopon kora ka ese enye na adwen eni nipa adwen ena enye nye ye nso ye adwen no nyankopon no wodwen ye te ase ese papa wo ye nipa te se enya na emom adom ena adom na atoso ena wabeye nyame nipa prekope a wonye nipa keto akora esa nanso ni nyina mu no enka ehu behia ese wo benya abotre kakra ensem bi sei de eden na migine nsusu se waye sofo pani nsusu de wo asofo a wo twa wo husia du baabi a adwen enyi obakofo tirimu afutuo kakra wo baabi a wo di afutuo nyame nipa bia nsusu wo ne God Father na asa ne spiritual father enti ensem bi wo ho no mu sei na ehu behia ese wo ne wo spiritual father ebedi nkita ho na fei empentem emu aten evise wo nye nipa hunu se de medikin aka no wo tachirema ensemu a wo beka no etimi bem because you d4 sa etimi bem enu nti bibia wo beka empo senka wanfa enso ne oyeye ni dwuma ammodua akra na keke na wo beye no enu kra ensem bebre enu so kra ensem bebre enti se ye papa sabe
wayɛ panin yi amanfoɔ fɛ nyansa ne adwen ɛwɔ wo hɔ na watumi ayɛ biribi sɛ ni yɛn nkyirima mpanin bɔ deɛ ɔmo yɛ mpanin na yɛn nketewa yi na yɛn hyɛ dan ti nyame suma ase papa yɛn hyɛ dan di nti wɔ nyame mu no den ɛna yɛbɛhu no anaasɛn ɛna yɛbɛfa no ɛne asɛm no obi wɔ bɛka se ebia na yɛ papa no nte sa wobɛtumi de aka sɛ ebia na wɔn ɛtaa na tumi sɛ wɔn edi na no youth no dɔɔso paa enti ebɛtumi aka sɛ ebia wɔn ɛtaa na sɔfo nketewa na yɛ no yodium ɔma na tumi ayɛ sɛ ya na yasoa no gongongo yo because ade a ɔyɛ yɛ deɛ yɛ na yɛ papa yɛ deɛ wɔyɛ deɛ nyɛ wɔdo kura yɛ sɛ wɔhyi wi ɛne ne ɔma enti no yɛ bibi ɛto da bia na yɛ bibi na wɔ sɛ yɛ papa wonya botrɛ ɛsan sɛ first of all asemi ba ya mbo obi odi wachi edin aye wo a wodi ade na nim ne ye obodin esan se wo ka se wo bia na so won odi wachi nyina antena se o nyina betena se enti o ma edi wachi no se edumre bi na so mo piapia wo se koye bibia na papa wo se wotumi eto ne boase na afi wotumi eye ne o ma nyina fefefe esan se bibia odi de wanyi anya watumi awe se bia fine enti no nanka wo se enka sebi imperials anka wo se adwene de enka wo se etumi eba na je se ne o nyina atumi ekọ se de ese na efata meni aba eden na yebetumi ede atwa ensem so sanse dia me meka ne se aya na enkrofo bebre eka se one man churches for anasa asofo aba no won firi nyame metimi aka se dia akosu yi no menka se ye papa wafom de da bi mentimi mu atan bible se yetimi yi atan emo ye mu atan menka se waye bone de nanso no enema nketenketin bi wo ho no mo a eno ena wo manfo timi gina so eka se sofo we wo firi nyame sofo we what sig sofo we what sig ena se wo hwe ye papa no ma o mani afi kakra na asa one man churches asori a nipa ba ko na ye na asori a wate no aya na won ani hyeda enye hu e de kire se empempin wo to anamon bi a aya na wo ankasa wo pentem de adwen na e be kire wo no no enti se presby Methodist Anglican no sa asofo e ka ho enye wo kwan de sofo e de sahodo e wo ho nti bibia ye de kwa adwendwem ye sinkunwa enu ntia na mpanifo no won ani hyeda agi sa tete nsori no esin sa one man churches enni nyina efri sa enema nkitinkitin sei ena nipa nso no wo wo a wo papa a wo ye no entanu akire dabi ene wo sa wo pa ye papa be ye 10 now de bone no kra ye one mu half ene eno de etene ne ti atese ba enu ne be kwa akire enu ntina ye social media kra hwe so a sebe wonu ma wota be din se hunu ne nsemfo no enche ne ne pe nyina ati wondi ne mo wa odi nyansade ye to ho ne ye hu ye bodin kra obi ehu enu nti ehu be hia ese ya asofo seni aye papa bempa nsem yakoye eni asofo ahodo bi nso wo hono mu a won ho nsem epiepie pa ehu be hia ese wonom de wakoye one man churches wo benya abotre eya ebufuo no penifo ka se meka ne se yenyina enkena ne muntutu nkena ne da wo watare wo na ho na wo wae no wo wae wie na foforo nso afro enti ehu be hia ese ya na mpempi no ye bema yakoma adwo yakoma beba fom na de be dwe ho kane ene se midibia ene asori a mikita anase se me nyame nipe ene sen de toso mienu nipa dodo sen ene hweme hwan no wani esame a wofa nyansa adwen ni humu ne futuo kura efutuo efiri menchen sanya me na wose yedikan ehwe se empanifo anase asofo yedikan ehwe ansana anamo bi e wo a wose yetu efa bone anase woye ni obi e de be hwe yen so no anampo obetimi akokukuom wabompa wagemu amenyame na nyankopon a wono eye tuturobonsu wo hwe bibia ekoso no won kana no entum e wo ho eda sane ye kan ya de hia ezanze ye mpanifo de ye begina ha na chese nyese bia ye be tete ensem adabidabre wo se ye nyina tumi nya ensem ntiase na ka menko a ohima nka ye papa mbomodin na nka no me nka won san reverse wonane ezanze wono ana ye wono abetumi asan reverse no ezanze nipa de nkwa no ya de hia Yesu Kristo kura ba wiase na nka wotumi senka obeku nipa bebre asoja fo kura ben nanso esan ye nkwa jinti enti ya papa ya besere wo se so wote ye nka ye sere papa we de ye ni nsan sabia bunu sabia kronto ye sere wo se enka ebetumi anka saa no mensem nka wonsan entwensan na hima em se yetumi hana wo se yetumi ye sere papa se wonhwe saa ne ma nyina ensan na bibia ntumi nkoyi ehu hia pa nti papa ye besere de kire se bible mu kura no
Wobi emfie a wodi ye kire se wo beto nananom wonsie do kra no wo bompa ye esere ye nyankopon esan so de emfie ni bi esan ka ne fie hu edema no ai eno nti migiri se enye bone ese papa wa na waka de nanso ye so namu ye koto ikura wonamu dendenden ese wo bedane ede amma na ede kire se manase wo ye wa hu nipa wo ye wa hu nipa wonye nipa hunu sa na wo ye ne san so a abofo nso ani ebeje ewo soro ena yen nipa so ye ni ebeje ede kire se wa kire se wo ye eja preko pe wo ye nyame nipa preko pe a nyame abasa nyame nwosra eda wo so papa ehi ene de ensem ni nyina ncheche mbesi wa wani tu ase ne ensem na koye no we de enye se ebia ye news bi na mom ade ehia isan se oman no se ya yenso yetim bi asofo ni mpanifo yi so ya mbomode na chese omakoma ntumi amafom a obehu se betumi akoba bi a na se mbre bi beba oman mu tina entumi enye de na chese ye besomwa eye osumpa anase osumfo Frankoku Asante ena menuaba ma me da ko a esere wo se wo bo YouTube on ma subscribe na share na afi so numbers na yitwagu no frɛ na one enye djuma sɛ de sene fata da sɛ wo gye bre ene adaje ehwɛ yen ye be hia biem